Yo, lawyer, na mi bisa say amamre ene ye politics a ye. Ewa ya mamre mu no ete say politics na ene politics no ewa yonkofa bi anatwaka bi. Ya mamre ne politics. Like ene edit said ya mamre etie ethnicity no ene ye said ye nhyehyeye etie no. Se me fa ne say kwasi broni politics o de ba eni hɔ a akeye de ne betumi de atoto ho say ye politics. Ye de no na nka ente sa ne ente sa no ene say ye memu ha no ye nto aba ne ye de ohene de asi akonwa so ye busua bi na edi won so nti say abrofo no amma nka ye de na te say Saudi Arabia and Dubai ne Kuwait mo nka ohene na edi enso ena say abrofo no so amma we are saying Ashanti Empire ekoko duriye no and there's no doubt nka oman ni nyina abɛhyɛ asantefo ase nti nka asante hini ne di yeso nti nka oman ni nyina abɛhyɛ asante ase. That is the truth. Ya na ebinum mpɛtie. The truth was that until say you crash Ashanti in 1874 na half of Ivory Coast Ghana ɛhyɛ asantefo ase ɛna Aibe ho ɛkɔ Benin and a small part of Nigeria na ɔmo ka asante ho ɛna north nso mosifo ni nyina ɛka ho. I mean, you have to historically correct. Nasa anet inti na wo hwe sene asante etinoa. Nke betumi atra cover the whole of West Africa very easy. Eche say wa hu. And they say, we can asante fo asama na ibefo titiri no mbuafu na semfo buafu. But the truth was that those days na no mo kontokwa no. No mo namfofo ne ibefo nti eboa ma omunya part of Benin ho munyina ka ho because na was no kuma Asantes no nti no mo infiltrate akọ Oyo Empire Nigeria no Asante for no mo akọ so no mo namfofo na ibofo read map ne kira on sa mo fa hamfa na politics na abesai won namfo ye no politics na asai won na no mo ye nuanom no mo ye nuanom na esire mu nso Asante for so just doto won wa no o mo nya free sirem nti na ayonkofa wo siremu nso ayonkofa ohanti na edidi kɔ ɛna na bawule ne you can say enyin ɛwɔ Ivory Coast na part of Nzema na ɛwɔ Ivory Coast no ɛhyɛ wɔn wase na ɔmo de ne sɛ asantefo no edi wusu a yendi wusu sɛ yɛfa wɔ Japade a yɛfa wɔ bibia ɔmo di wusu a wo hunu da ne ɔmo yɛ ne sɛ wa na wo yɛ wo bibia na mo ma ɛko ba ne akasa wa baboa wo nti na ma wo hu ni so mu di wo so nya ko mbaba aboboa so mu statement bi say ye pade akokotokwa ye nya wabro nti say wo nim na wo don sa koka te say ibese ya asantefo beka se ye nuanom na wo no wo mu kokono nti enso ye baba ye no wa na sabra no wo mo ho odin so samra no ne ntia no wo mo ho den no bibi kitwa na etuo a yetu na nti say na bomb wo ho na ye shotgun ya wo to ba ko paw na waja no walodu no wasa atubiem nti kyese wo kutatua wesu kutatua munia wo befa so adi ne sunkonim no ene se gisa wo dom no do so sene no ente sa wo akuta agyan ene ye fa ne se eyi ne yeto ne se boy pia ne sa no ede no watumi de agina obi okutatuo anim na santefo no ene abrofo ne di edwa no na omunye tuo no from Dutchfo no ho ti da bia na omu tuo nti omu ne Northfo no kohia Netfo no yusu agyan nti immediate omu be defeat nti omu defeat wi a no wabeye omu nu omu nkasa obeye omu akoa na santefo nkasa wabeye ye nua nti obeye nua na fe ye totuo na ye ma obi na wo so wo de fight other people na mo cheche nkoa na omu koton na omu de age etuo mo saa so na omu de omu ni hwa ayibu na omu aye the same thing wabeye ye nua sa nti won se kumase ko awona ga nya ibefo ne guo to the extent say wo ka wo mo they will give you every protection under the sun nti say nya abrofo na crash won a eno de obi a o ka nokoro bi abeka senka the whole West Africa so easily baba abehye won wase enti lawyer